sika bra ge hwani ye kwafiye hwani di ne hunam se opesikesem wo mo adwamenti what the first step wachi akoda fo o se na bi ne ho wo hen no wo na sika wo ne nchen wo no kan ba o she agina wei said I mean to all kind gracious I'm telling you I know oh my god that's when I to I know because I know I said no and I who have me rough who have me rough me no rough I am my banana no matter about na kufado was I wait to be baby who Obo afi na wusu kire me makabia wan fi me afi on se oba no wonye onu assessing pampa ka che o se o therefore wan say mu wade spet abre wase afi ka agbo enyina akwa ekwa ese kosi kwa na ngoda he wase mo be de gro ha kamu so amo sere no yesire o ta e pisi ta be me sit time twisi me ye fa money po pere bo me nka se me ko boni pa me se ma me twisi ni ba ko 30 series se me mpra no so ma series time na ye to me krom 2 series no dey ma me 30 series o kwa fa o ka ko on fa fo 30 series o be se me mpra ma so 50 series nyemi nua no ye be hia ko unya hohwe me si nyemi nua no ba ewiase wo sika e ma anya na wo aburo so kokonya wona therefore ni sika ade we get on pesika aga se ade o ye no enye ni ga obeko nesi obowo obi begbowo aye wait when we say this and man babla wo se me ko wai mewo hey nana gay woman prot unto kama no brema brepa ni kama bokro yi obie ni se media imagine Asem we pa akwesi atide ani am de koma chef FM4 peace FM4 ana joya ankaye peace onu no ozumu oka egwaji FM station na oku meni mas ani de be huna na de bo keke ma piska ma uso bu aka de The lion! Where you my say, Nana was sitting. Ah, Mammy, who you may be any sweet. Mammy, Nana, they won't, they will so on they were budo. Nana, one know what I me do. As is Sian. Why not you say, Nay, I my client, Rabbi am Wadi. Now, man, no. Yes, say no, a bomb pressure. Yes, say no. So, Auntie teachers and Anaka and one country. One can't say she not cry what it will buy, yes, ye da go, 1 moment and yanchino. When you say I had you say, Granachas are boying. Nana was an ill penny 1 way. 1 way be seen no more that day. If you're living, Nana, and where would you go? Where you are some papa, good news, maybe any. It is a free Nana. Ukwa send ye bia wonya kofi wa so wa na obeda wona onda peneche se ye piama no ma me na no kra de jaje na me ma nche wonam ne dayo oyiwa ene de me ma nche ho kra ene yankasa bio eno ana se ye piama no ade no na wi afi de ne ha me ntu de ne wi afi nkasa wi afi o kosi de wi afi no so ne sen sisie wo me yenim se me ni wi afi nyam kro me ha obi a dia dan se me ni wi afi ne wo na fe bi wana ohina be ware me sa unse wi afi so wonu na nti yo we kurase ni afa bon se me ne nanam na obeyem kurase ni ma na so so no ya ofa na ho nche no me so me jade me ni uja ba me pese problem bia beto nti ne ne nkasa na wonte ne ho ase se me ne jai na se me wunim se wo ma me mitimi ya me ho finsin wi afi no amu mitimi ya me ho tantantan sen no na dia na wo hawo wo de hugu me nsam nim ni ama ye hu man bre na me hwie magu ha ti me dru wi afi no ho na me yi ni tabam kama kuma to yam na me ni ama ye me ye bibia kama wo de na na pene so wo se china kura wo mra wo ma me wo peskaru na ka me nya den mi ko ne wo
me ko ni de ma ye wa mu adri afi na me so aso a mete nti e wo se mete o didi me ho saa woni briska saa na ukodi Lebanese fuei o ma aturi ukodi wo machi yehu jo to go so hu so eni se we de wo me am disi ye de o kana wo wa pesika do waturu wa hwe na nse uko na we ho fe baba we de say mu nketo na onu sika wo be hwe gu mi so nya no nya no na ntuma no wo de bi ba na me so me di na pefira da ne ada ne nti bo we afidie na me ho ntomi yi wani ko ka kire na na se won ka da koro won wa ka ni de simple amayare ho kesi pa ne she odina ine no dilaya we chichi my jagonensa wa jeneyer matilda Blah, you so inside. What the moon? Nya so nya dwendwen me di moon. Wan hwe ye wo be wu na baba na wote ase o. Won say say dwendwen bi anto no so. Oba, udi oba chi am so obofo je tu. No for asofo afiase nya firima. E ma afiase. Na sab awuraba no. Mesi Me fam gusu. Misia na samba ko pe na meka ma kire no. Me Makade. meka samba ko pe one word. Aka kire no. Ti me ma be ma titis kama wudi. Wudwia. Wasa akọ. What bi da? Meka semfo kire no papa. Eso here. So bi titis ni sika ma wuni. Na ja ni si. Mani nko. Ebra won tu ahwe o. Ana mfa mfo so ne brim emo ba no ba na onya hwe. Bra na mfa no so ba ene na antena. Oba gogo. O ha sa bobra, o go fa ba gogo na ha sa bobra. Eh. Wu so ba ha konfukon ba wu. Ya tine so ha konfukon wu. Make us bra. Matis na na therefore na mpra ne o yida kwe free. Na na ha si igbo na jai. Tintina mebua. Afehwe. So en yiro. A wo ogu na bia na so wo ye wonye mu da. Wo to abua wia akopim da obogo jano so a aso so ago no. Won na won na tete. Wuni e badwene wu. Obadwene wo nya wo we. Me na me se me nka obi asa baba wa na nka chen se. Nana, e bia me wo boy. Ke Na hwe me ye mbibia. Ma me emma. Won so ba won nche. Kokko. Ah! Tuzi ba das na ba kokko. Ze kwa me hwe so ba kokko ba kokko biem. Afeso fo ba kokko biem si bia ha biem. Ba ji so ho sana esuko eja he. Ba. Ami ni die. Tinka hwe nche oba. Ti wa na yire. O he manim. Wonu se di bo. Okay. Na bana nyuna no. Nante bije. Jan ko yi. Transe ye. Bije ye. Transe. Na ni bra bre no. So nim na wo challenge no. Ko kwai. Kwa no mo kwa. We got that chance. We are sama unu ya kopra. We are fe pra o. Ame ubi so okonodu. Ma vi so okonodu. Ay kuntan se ay. Wo so that Was no fish. From. Mami. ya ba ko ya pedi ya me bai. Mami to no. O ma ko fa du akon mo waja we. Abasi na ma de mi esi abagi ha tichi waja yo. Bomati. amayare ho kesi pa ne de odina ine no dilaya we chichi my jagonensa wa jeneyer matilda Missy, Nana won't me with you. won't Won't me with you cry. Eh, and I'm swinging come jano. why ye fabulous? Hey, I didn't so many here. My kuma who say No. Na me ma o. Diana me am just me connection. Connection be.
na me yem hye me am no say yen kam obi ante o kam efia wo ma beti na akofa asem aba me kan say enya say me say me 2 months mo ana e dey 2 months so me ba ko pe so wo ba ye nkomo na koso mo ye adwuma da bia woni me dada ne anu anu no anu dia kam obi nti ali wo dia se na bi so se me dia en kam obi nti wo de mate ayi ne yere no so po pema sampa ye me fa wi na me ni kuram je mani asenjina no sa o siri na so wo mu no mama gi mu den hwehwe me ha wo ponsa pimpi so mu na wonim wo sere na so wo mu na wonim no we nem na de ayi mana nya sa pepepe ama me wo de wo so wo yesa bonse na na be hu se tawantawa na wo sra kire no nte wo pese wo fa kwan bi so wo yi ade ne firi ene ye friend se wo mani asenkyene no enti woni man mu na na hu se wo mu ne mu na sa mo ntem atia wo pam no ni wonya kwan be hye wona che se enya kwan atete gold ni bi ampa ene fi na ekwe ya me be man attitude bia Roma mewa odini mo twitwi me no yo na wahwe ne de wele fache me na medi nkomo kakra ene bi bisa bi ma we de me bisa kakra o de fo we de mba ya anya boni bi na anu ade fefa wo be ye ma me ni mabusuen o de bi no ba se kam be da base no we nti nam sebe empenefo se de o pada kotoko na na bro bidi asidachi a me na se me de bra we fi se oba kokosi ente bi enye bi ya nye no ko yi na ye boji me so na ben me iri nti no me na wasa me dawase ye me wo nwa be akasie no mu twa be ben ne nsa me ba be dawase me de sa kraka ona me de dawase Amisia. Therefore. Na dia kaso de doso. Therefore, kemenya wa. Aja, abusia nyina se nko omo ba. Kame se omo nya abotire ma me ni kan. Adambeno bedio. Adambeno be. Wakilaya. Awon jembo. Me ba ya, mama ne bone so. Masam nyina ne se me ba na wode na wona wode me ba ne nam se wona nanyem no na wo betimi anyem obi se wo gina wo betimi anyem me ba no ana wa hwe me krachi me ba ya masam tietie ane se e ba mente da mama so kra nti bi wa wonte ne kra se wo so ne mba nanyem na nti wa wo hwa wo ne nanyem wo tina wo dada wo nim se de esinyem a ka wa anyem me ba no afia bibi papa ba fie ama oba be siri wa ma mebu ato me fom no wo ba jiafa wani na nyim mama nka se micho wura fi se obai wanyim busumi mienu wa ka so ani therefore ko wale busumi akabe nan na afa ni enya busumi enti se di an enti unim se enti di anya oba film so ko me na sa ne kwa na aka na machine wate wo je sisida da wa chi bi that to that is called to come no bi abai me de na me so e me ama me nti bio kasa ma hiya ho mami na nyame na menyimo ne ba krache me woni menyima me woni menyima me ni wo ye e ma na ja me pa no a awurade nyankopon dia me de ba ye mo kasa che oba ne nya sadia o sa ma e dia na ba ka na me dia jem wa yakete mo hu se wi ase wo ho mi ri so du wi so ensuo no mu di asem o mu nim se me na me produce akwada we ya no de jemia no ma dane ama no am de esi ya kai betimi adane agumi so me na me ka cho se mo enipa mu obo me kam ye tubani hey kam ye tubani eni ka we wasa wo ye wasa me na me ka cha o ka we kafa kam ye wagaji wo ye mutu wo ye wagaji na wo ye tsafa die wo ya Mami jana brano wane na mo bro obi ba tira ne papa wani ni wana mo obi ba tira ne papa wani sabi enu na didie abaifuo duku na wa mo ana edidie abaifuo duku se na wote na sa na obayi sa kopuma wi mami jaya
What's the son of so? Who pay yes, sir? Mammy, but a soaking and woman, yes, sir. Oh, yes, what do you mean? I'm movie. Eh? I'm rapping another free. What do you mean by men of the alcohol? What do you mean by Jimmy, my men? Alcohol movie. What do you come at them? I'm free. Or two so when I no bunker, free, I am no bunker. Jimmy Nana come move, Jimmy Ba, Jimmy Nana, I'll move. Jimmy Ba, Jimmy Mamma, and I'll move. We are about proving when Obama what damn so or Tim Kelly or damn so cement. Me piano grandpia. Obano, I am in Pamua. Toy Caprama. Why do you mean bad, Jimmy Mamma? Why do you mean I come over? I Nina, on one woman, and then Papa, no, my cousin, naturally. You may put an animal here, good animals. Oh, you cry, I'm up on Madiana, Master Soduswa. For quantity, for quantity, Ajima kind, for quantity. Major Cofa, Tuntum Mefa, Mefa Tuntum Susua. No, who's seen who's what? Apples, Fablachi. What a Fablachi? The lions! We're to my Jacob, watching here, Matilda. The lions! Out of Jumbo, after Coron, and do best so. Oh, Abraham, Minana. Oh, yeah, I'm so castle big, my man, my dear. Was Flowache. I am nothing. Abamu, Abama, and Janet, it's a family. Now, why again? You. Asem. Pacho Asem, FREEE wa anya bone. Wasem na yemi mo na me pe wasem so pa. Pacho bibi amai bibi. Bibi de onye na nso so me humu a na me were kora ho. Ahini na de puru mu ha. Eya mu dia pa. Ya na mu dia pa de to ya. Ambrati Adama. Hedi ayame na kakra. Ide mente ho popo yeda. O pa kire se abitufo bankama asasi ye ne edia. Sa me FREEE wa etiawa. Abosom ne makasa. Ewie ya. Se menkan kire. Asasi a da insuo na chi no. Eyesika kokko tap. Therefore Kumbia soa ubefa so na wonsa ebe kansa asase ne bia no fa so me mama no mutawochi adie bia obeye bia no sadi ebe ya udin ebe kasa asase we so na chine bi se woni ho a ya bo udin ma wani mere bize se mi chire wa wi akwai eso wa amfa so a ade esa me ni kania ne nana no maka kire me se mi nyi wa sotire ne kompia so abefa so fa so e pere ma saka na edwas sum so nana mo bi se mi tu na be ye me dia na me tu ho na mo so me dase Nom de me ka kire nyina se ansana be hye adwumadi na se no hwe no amfa wo ho anka wo ba anase wo densa e be ka wo ketrema anase wa no na me shebo edisu sapret Titimremuno, yadena mo dito ka na pirasasi. me FREEE mo a foto bi na me pese ye totoa mpelifo se ye boda mo a ye bo fifi
sana di pia bontre ena odoma kuma nso bo wiase no ebesi ne ade bi mako emeka ho oyeye bi meka ho e asase ise mi hunu se ya se dora ne do ena nkuro nso atwa ehu ahia nso ya ni nipa yesua ena teteno nso se so mu ti yesua nti omo nso fa yenum e se yen sase enei ya hwe ekura bedu be ebesi obi kwaji ekosiro obi asase ni ekusiri po na monka hu Nyankopon so achi ade ame ahodene eni eni edene emni bi ekan ho ofo ase ayide bi ena kokwa so edom gu fom ene ne yenya nsase ni bi aka sesei mi hunu se esha pese die ni kire abenase entronan ene nkwati na honso yeno mundu ko ye me kakra ebenya no de be kiasa asem si ya nyire ho amfa ne adi amfa mu a ebe wie chi no ne sabe be be do di kwa ho be de mpanifo ti kura nkoji ntima me fra mo mo adwuna mo wo mfa mra di nko e be fa so bi twa na mo da mo ase therefore bide ya na minim se asempa bi se kura na wo de ba anka ye mo ya mane ka fitin ya wo se akon bi aba ha se mfam so kamera ne nke ekọ antronzo asase utwa bi maame na gudie wo so to ma ni pa bi kura mpa me se pe na twema so agima na sa na se wasa duadua mu ahunu se asase ni bi aba bedi baabi na se yekọ ne yekọkwaji a odafo de nti na aba ka kire empanifo se aboa ne di ne hu ana boa ne ho ban yeti wewa ne yewo mi wonum odafo wo ya keka kodu enti e ba betena di asase fia kakra ya yenyen ana atu njire ma no ho odafo me fa wo so ennew e kire ana adwo da bia be kase ye kwa ko no yenyina ye bedi wachi ye no wako odafo odawro mo osma kan e ya sem papa me no ya adwen hwe yetimi afiri akofo ase ayerebi ene enkwatin akokko agasase na ti se e first entona haya ebe yi ene ntimi nko ye betimi me metawachi kontie akubia na wasoma me anana madi nkugoda metawachi dindindin me kono so aba me kwakwadi aba nana wapani wakasa papa na wompanyi fonso wakasa nana hwesa ofo ase asase a wokogiye hwemoja a ehwie bu krodua nana mpanyimfo se waye bi agyan yenka se waye bi atoaso enipa dominti na wo pra asase sesi enipa nsu ni na akwemu mema ni na yesie won nana hwa munti na wo pra asase therefore me sere wani die kwaso mikura wonem dwini hu biem me die wonim se die mesitie ni ebe wo beye bia na me foa wo so enso me gidi se wonu mo kotena se na mo kasa ade yie beba na mo jahwe go de mani nyim me sere woni won kasa na wo kona wonu mo kokasa de ya wo dia no wo mo pene so no mo de mawa anaje de anya wo dia me sere twu firi na mema ni na aseshi aba pani minti mentwa no ngofa nanso oman mu nyina no ye wonwum bia ye to a nwum ne ye mede metu a kire o se yengala ya sase ni e ya boden e de mayen moja nana no hwiegu ye nyade to ho ma yen aduru be ne won soso sie so ye den ye betu aso sie di adwene pa ko kan ye ani se kase ye be ye ho a ye de sekan e bedwa na me pa chaw entuma hoyi etifo be biembe o de waka no ye ba ho kan sa ni ye ko na mo ye tintintinti de anu tin Yakobon do ma ye ne den no ye no be ko ni agensase ni sesi asase wo pri enipa a wudi wo musu kuroi mu na wo hye wo mase yo asase nti oba pani nana mesrew yanko ye ne obi hu
nana no bo wiase di be nana onyankopo bo wiase wo se nipa bewu atate so eti wondie e kwa bia bafa so bewu bia no wawu uto nsum wu a wawu okwa na wu a wawu wondru so na wo de na kwa ko ama na ko wu na yewu pa obi ani wonu so bi wawu nana hwe bibi obi ani wonu nana hwe bibi ye ne ye bodin nana ye bodin dudu hwe bibi ye mba ya mansa ba ayi kwache edua mu amono wawu ye tini wonu so edua bu edua kasa ni gwan ne fa na chiae eso waso de be fie wo didi wu wonu so wu Ochame, we de nana no mpemfo se o mamu akwaba. No, mamu o makwaba wie no. Ubebisa won nantese. E kwanso. Chame. Yo, Chame. Mini Chame. Baba na to nana anim se. Aye wonu ani nua nana twumasi. A otoso mi yansa. Ya wose a woyo, ya wayo bi pen, ya yenim no. Ano ase wone ne won komo baako mienu bi ya opese wone ne ba besusu ho ti ye ba ya nante se boko yo nana we de yen na yen sempa yo eni na bebisa kwan ade a wo mo de na asem wo mo de na jame we de manen to nana se onu ani ni asa asem o de ba yen o kan tu nene fadafo we de se de oni ase ochame you be team out to them. Se enama ba ye imprenu so. Yeah. Imprenu so amaba ha no. Didika mitubofo. Yeah. Me ma eye na chia me ene me panyi me kontri ene ba ha. Ebe ne udi enkomo. Yeah. Ma hanimu ano. Impenefo se damam ede na menem. Wa na tre. Eti no madwe kra ya me se bia na won ameso ma mompo no no mo ameka anhem idina wo se miya kasa mitietia me mpaboam na me ba ayo na me ba ha em se mo ya didi atra ba bia esem didi tra wanham bika ko ji sei empanifo se anoma na no wa odidi wasua no nemu onidi ntwa asuo azia babia adakunsu ada no na da masasim wanham etra ekọ babia onyina kase ntisi ho no ho ni babia menim se masase anoka odefo wanham empanifo obi ni mo obi kire ena ahwene o se ete wo empanimu a ebi nyira azia etimi menim se bi ebetia ba se nim na munim na menso mempese ebeye twema mentwinti no menso medika tu bofo eba ya me amasa etitia mempabo mabai nana nukra ye ba kope pempin wasili pin azia mintimi mfa ehunu emre kase azia sanse oduma ko boss no ne asase na asase obo bibia no ene yenye bibio asase de obo ye no ano no therefore nukra nyamiansa emo obi obisine eti wodi a ekura no so wawe na obi gi wasase ya nana no hawo azia na sabe enyontokwa eye fe na efe menu an madi su bi eye ama modi su bi eye dia duru ni hiama sase odefo wanham tina me ba ya wadawroma babi a adakunsu ya da no ekoka babi ya duadu onyan na no azia ho enyam dia mesrem se na ya bakasem a mo atemasi ifi ne kuri wa mo nkwasase no su bi ba wi dana azia yo sadie na natu mesi a otoso miensa ese no no ba mana to na otie na konwa yo nana we de unua oso ba ya ye didi akona asasim eniti nana masuma yo mpenifo yensempa yo nana mesrem kasa kakra oh edana trust na kasa ochame tie manentu rase sasem no yeni ho adanse a yehwe asem mo afiri wa no ba no ne de awura utim hu de wo trim na num hoyi ya donko ye se wo kwa asase no a wo nsuo no ho no akopa aduane abakakraba ne ma bedi no na mo akire no aburu no ne che say asase no ye hu se ho na na afiri ba mo ana mo buru
abrante no nanso dana yɛsɛ sɛ wotiri mu mmra na yɛga sɛ fa wo yere kɔkyɛ asase yɛ nyinaa anim sɛ yɛdi kan to ho sa ama yɛdi asɛm yi ama yɛagye asase ama yɛn dadaada ɛfiri tete nyinaa yɛna ɛdidi asase yi so ɛnti nana ɛsi ne sɛn ɛna na ɛwɔ sɛ asase no yɛnsa mfa ma no ɛno mmom deɛ dana kwan bia so sɛ yɛda asase no ma wɔn a ɛnyɛ yie nana kyame wada roma sɛdeɛ asase ho asɛm ba yɛ mewura ɔba no asomdwie yɛama no ntɔkwa ne patapaa yɛni ayɛ nim sɛ nsuo na yɛhyeɛ ɛna wɔnyina wɔyɛ diem yɛna na kwan bi mpɛ wɔte aseɛ wɔkyerɛ yɛnim nananom nim yɛnso anim so ɔho hwɛ mpanimfoɔ bube bi sɛ asase sum a wɔ yi ɛfata kɔtwa amansa so sane sɛ kwabramfo na sɛ awuo nti ɛne ɛde bɔɔ no nti nana yɛama no patapaa wɔmpa asɛm papa bi nka nkyerɛ yɛ wɔyɛ asɛm a wɔkan de kan kwan mepɛ asɛm a wɔkan korɔno na ɔbɛbɔɔyɛ korɔno ɛna ɔbɛbɔɔyɛ ɛna dua bobɔɔ no ɛno nti ɛyɛ asase no ɛyɛ mo dea nana asase deɛ de ma ɔma ɔkwan bia so a ɛnyɛ yie ɔkyame nana ma mame nua asonte sɛ ɛfiri tete a yɛ nananom ɛko gye saa asase no de to hɔ ma yɛn no ɛyɛ nsuo no ɛna ɛyɛ ɛhyeɛ a ɛda yɛne wɔ mo ntɛm enti sɛ wɔ mo pɛ sɛ wɔ mo didi ba onyina na no de a na yɛmma ho kwan saa ɛkyerɛ sɛ wo nananom igya wade a sɛ wo wankopɛ bi a mɛka ho adeɛ ɛwɔ wo no woma no mfiri wo nsa ɛno nti no mɛka ama me nua ate sɛ asase no ɛyɛ yɛ dea nsu adaku no a wɔ no wɔka ho asɛm no ɛno ne ɛhyeɛ ɔkyea wobɛtie ma ato no no sɛ mebaa ne sɛ dwamaa na mempɛ sɛ kyena obi bɛka sɛ twuma sɛ wura waka no ɛsɛ ma yɛ bi pɛn wɔhena wɔnko da no na ɔni ntam ɛsɛ saa nsɛmsɛm yɛa bi na sii a ɛyɛ nyame bɛkyerɛ akura nnɛ obia nti wɔbɛsi nnɛ no ɔdafoɔ no hwam nsɛmsɛm kuro yɛa bi na sii yɛ nnɛ nyame bɛkyerɛ obia nti hɔ no ne nyina gyina me ɛyɛ twuma hyehyɛ meba nsa dwama ɛti wɔhu sɛ odwan ɛna kata me ho nti no deɛ meka no sɛbe so mu bu na asɛm hunu bi adeɛ a ɛda foforɔ meba no meba nsa patiko na sɛbe mpanimfoɔ susum yɛ ma adwendwene wane hwam memanana ne mpanimfoɔ adaduanan wane hwam ɔmo nwene sɛ deɛ ɔmo sia na ɔmo sia deɛ a ɛduru hɔ a me nso twumasi mefam pade wane hwam bɛsɛ kwa wane hwam o jai yɛntumi wontumi mfa anihaa ne ɛnkɔ a president ma fie wontumi ɛhuro mu ayɛ n'akyɛ me deɛ waseɛ ne sɛ kɔ nana fa mɔ titimre mu no yɛgya no de dɔkɔ na pere asase na sɛ wɔko na wɔde nkonima wɔsesa wɔ nipa no bɛyɛ nkoɔ ne busuai wɔyɛ adehyɛ no so wada ne nkoɔ yo ahenni nti afei de yɛgye yɛ akonya gye to yɛ hɔ na sɛ wofa deɛ yɛgye ya ɔkyea me nano ada adwoɔ yɛte ha adwendwene yɛ ho na nkateɛ so hene ana twumasi a ɔtɔ so mmiɛnsa baa ha ɛnokorɛ ɛde nsɛm bi bɛto yɛ anim ɛyɛ nsasesɛm na da no na nanahema a ɔni ha nti wɔbaeɛ no m'ani na aka ho asɛm kokoam na nnei no mepɛ sɛ asɛm no yɛgu no birim yo nananom sana nana baafoɔ seɛ no no ɛnyina yɛn nsɛm pa chairman so tie mento whatever sɛ asɛm yi atra so na mekyerɛ m'adwene na meda so gyina baabi a megyina yi a asase no deɛ ɛkɔla bia so yɛde ma twumasi a ɛnyɛ yie sane sɛ twumasi wɔ hɔ yi woma no kwansi a ɔbɛfa nkwansi no du
nti ye ahwe ye obaye prendo afei no obepam efri asase right so nti no kwan bia so no ne se ejeja ye ho na edi asase ne ma no nana ni mpanyifo mesra meka madama kame nkoa me dia kamfama munya ma no kra na yahwe twumasi mo amudim se ne wotie kuruma kurobe pa na etwa ye wo hye wo kuruma a twumasi ni wo mo ntwe manso ahia no woje nsuo na no na ye hye so pe ayi babi onya no wa nana mesra meka wadama yamfama ne ho ntoye esa no brabra na ma ayi asumdue ba na hema wadaroma rowe de obehu na aka ba hu wadaroma seyinim na ejaja ye ho matwumase a obema de fa ye tai timi de me kan ne se ye fa ye nansi fom na kwan bia so me fa asase no e ma no na mesrawo yo no na chame opeti na na oba pe na mpani fona so ate elia se asuje ne se de nka me de nka o ma na hema de na me kana me fo ano so se de asuje baba empapata pani konsen yo fisa bufo sekata asuje na da so na mesrawo me mpani fo nana de obia kan bia no mate nanso so ye me pese me mamu nyina mo ti ase ne se adia ye nananom di moja ejitu ho e ma ye no enye me mmere yi so ena me be fa sa de no na me di ache mo de kasa na enchiri ma no kra no na di asem poten ye pese ye ka kire wo mo de kasa enti me de ye me ka mamu nyina mo ti ase se asase no enya adia ye jayama na twumasi enne ana wachina na sase no so wo a wo befa e dia ma obia no nananom e be bisaw da chi wa sama ende embe kwabra ofori kwabra nana mo fa ti ba ko penu te dachi ko me krechi a obi no betena makunye so di na de sei no kure wo mu ni se yen sase so anunti na ye papa nom ye nananom ade anieden ade ntokwa ade tintim fu ase ayirebi ena kokwa to fo jin sase bi kam hwe me katsema kyerew ti sei eye me na twumasi me twume hunu se awo se me nso me bi to aso se de mpanifo ka se yan ni asase ni no ya bode de man moja nananom hwedu enyare to man aduru menso so me ne wo o ti yi bi to aso to aye to aso ne sei ti sei abenase entronan enen kwate omo hye so de hunu se sika kokko api wo fam agudi ankasa ego fam efiri bia sansuo no adakunsu ya eda ho no ede ko bia onyina kase sisi su ana kase we bi dananam ne duadua nti no aha enyunu no ho no kure wo mu se enye dia na so pese dia ne den ekoje ese mpanifo zo timi fo timi wa obro ka wa fa ene yensu ya yebi pen nyamya mia ne din ya kudu nti de ntokwa be katrewa wana be dwane aden eja bako ti pese wo bobolo nante ne maba wana no titru nante no na mkoko ekoko je sa bia ho no e be kan de ho anye sa dati bi no ye ko be kire ti mfre wa na se mo horo nana waka mate na anampacho okasa yimu no osise uni ho a me na medi wade na me kuro ya so ose me mo aboa emranti ano ne nkokon nana se me kokon na se ma bi ma na se hwan ne bedi ade uni ho a ofuri nana waka yin sisem ni kiro empanifo se so de hia nko a akwa dwane etino de me pete me kan tintin na so wo ne so ko upo so ko
na kona wo kona e nyansa me akona makobi me bobo dom na no yeye yankuro mtewirem yeye yankuro yeye ne tua kasa na mtewirem ni mepie mabeba nyansa unkodie ni mu go honu mu asa na wo pia wo mu wo kuko ha ontuwa na oni mabia ko no ano odene unkodie ni mu waku ukura tibi pia no waku bi no wada omu nyanu so mu no wasem na so waku bi no wada sani eko eno ne maya mako an ne da so tiase bibia nyeme bibia ntimi eyansa eze koba ni se na se obedi ade nda ati bia obi ani asamfo bia sebe obeka kiro ezo ni se won so wale wabiri mogya ni bi e dia pre ufori ukra mu anu no ana ti bobo mente na mkoko unkodie ni mu ode hye enko saa ana waka mate eno no misime de osebe yo na boabo mu nyina no na minim do aye wa ye bi naima na o se di enkomo no enkomo de bi e papa ya di enkomo na ni susu mama me da menna na nanu susu ma da ya basa e fa twumesi yo twumesi kuro ya te manu gusu esre obi anim twumesi ne pata pa ne tutra sem a wode te mpatam a obi anim te na mesre wo mpanyimfo na de openo ye man ne ho ntoyen se betre subonte ho na ye de tosu ahoro yensa naima enya hwe na abusiafo na yesa ade se media be dania sasi na me de ma twumasi a na me da chime kwa na me kobo na mama na yesei na obenya semaka ede asempa ne menya kan chiro wo se wodene obenya semaka ebi na ma sasi no de nya de a metimi dania ma na ana wachina yo na waka mate na meme sra kwa mekwa yie na wotwim ebia no wa hume it is wa hume na chese makra wa ne sa me konso a meche kakra na ukwa obeche sen se mebre na kwa ya adwuma se me nkotena se me kwa ya adwuma no ne ade enti na aboa yie enti mebre enti megema home ansa na maba why se me kan no so aye me yonko prekope ma sen ka wo boa me ne boa mranti ne nyina no ne kasa kire wo mo so wo boa me ne boa ma ne kokko mo kwa mati asese isi woni wa so wa ku ni da woni wa na be enti akosa wa de pese ya kokko ne akodi nkunu ne de aba na me de di ade metima yu fori ni ti yu da an fe kura ka ura wo mra o mo kokko kura o ya kura e mo fo di ade na fofo ejekum okonyo na ko ura yu emre opibia enti nyame na se yesi men kokko ne mama branti anu unu ya mi yanwa ofori we de me ma o kasa anye dey enye tintin sebiu sede me ni usiti no penyini kasa nyonku bi sinwua correct empempenso abo me ni wa beduru no se nye kromani na be kirikire mu ma abontinsu ni ehu se wo nye me nua obi bia ni ho be hu da se me di me moja kra ni sibo na okoba obekwa aba ofori wo tu anu matia mu correct se de wo kasa ye ko ade asem ben waka kire wo fori a anopemu a me kom na adwa wo bo akodia no wo me bedu antisi ai woda so yes adwa ana ade enti wo hwe nana no mu anim edo wo fa ase akodi ko nana ama akoda ya ko oba pele enwene nkosa ne wo bie ni ho a ofoli obewu na de tiere se e wo se yeko ne agi ye man ye boye nsa ase ho ban ade ye de an ye mu obi mmemme fanko ne mpanifo se ode hyanko a akwa odwane me pa cho kwa kuma to yem kwa kuma to yem
na bibie ni obedi obeka ofuri na mesrɛ wo papa mentwa wa ade a woyɛ na ma bɔ wo kɔkɔ wayere wo ho a wo bi nkɔ ako yɛnkɔku nipa yɛnye nsase no wo gye ama am ye gye ato wa men na ye kura yi mama yi ase ihie o oba pani mama yi ni na ba sam akonya wote so akodi baabi na akonya ye beto oba pani adwena wo dwene no ma nwini kosa me makoko sɛn me nkɔkɔ makompre nan anasa mprensa mawu die nananom kyerɛ me no ɛno anam de akyerɛ me wɔfa ate ofodi te me ba no wonko bibie no wɔbɛto no wɔbɛkɔ abatrana kunya so na bra mimi ni ko wɔbɛsɔfo na mo so ayi asɛbɛ na wɔka no me pa twa so sɛ na afra me de twa so me nkɔ twa so me serɛw bibie no wɔbɛto ofodi ɔbɛkɔ kono adi nkuri baba twa na wie bibia ananom ta wachi ɛwɔ wo konwa wo konyina emu tie ni yie sa wo kɔ na wo duru kuro ni nkwanti a fatumi ni nyina ma wo faase no firi sɛ mpanimfoɔ to san ɛkɔ mabunu die mu ɛnɛ bɛrima so hwe ase a ne bɛrima ɛnɛ pagya ne gyina hɔ wate deɛ meka no twɛme Titimre muno, yajana mudi doka na pirasa si. Nase wakuna wadi nkunima, wasisa wani panebe yankuo. Wene bushen, wayadishe na zuwara ni nkuwayo. Ahinyeti, afidi, yeji ya kunya. Jitu yaho, nase wufadia, yeji ya diyo. Bishop, sorry. Some! no tawchi tie bia baby ano we kunindie ko ano kawo ko Why you be asa? We be bia. I'm a bia job baby also ja. Sidi, don't mo chance on beti tunka. Sian money sa pepe. Nkunim de be ye dia. Jamas. Nko.
Twe pahazi so pie pahazi ana jize mutupai utampai pahaza ana jize ya mise na asasi do Dika uzi mi chatia bi wadoni watania jami
It's a grown dear, Mudio, a Mudia. And we're here no. Kunyana wa mode ekoma ne se ontena so ho ne fie ni ne be ma wo mento ba panyin ene de oka no ba se ade boko o mo nam kwaso yo aba hima sade na na twumasi a wotoso miensa osi ade a wohyo osi no ye de ahya na yete ona mo nam kwaso kwaso ya bisabio na na wadaro mama nenko yo chiame ma ento odefo se so wo hu mini minu emienu na no paya ye kita na bone panyimfo se e bone kura no a e kura ma me be e twasenka be ma di anim ene yeba so me hwem benkum ene mini fa so a be ma bia ni wo na mpanyin se ya ka wona ma o mema ne wo mo a na ye ba ya masem ne se asase no a enam so e ma brete boy no me be hira so e di ahye ne nsem se wonfa nya di opebia no ba time me nyama so nwi na mesa asem se wonhya me bo se sa sakasaka yo ne to kwane ye siye MCB whatever. Said about him, Asem. Simre bia pimpire no no hu se opire no. Ono afa wadi atum. Hu sampa ontimi hu. Enti ne kasa mu nyina ne se. Bibia wo pebia no. Wadi emu boko. Wadi ato na aso. Ochiame. Therefore. Went to about penny se. Wa yadia e ma ye. Sure. Me na na twuma hyam to so me yes. Sure. Enne me ma na mo. Sure. Na mpanifo se abona hawo a. Na me de me kan se enkenko se me tolo mu nyina se. Agyen me akasa ma ne den so. Mo se ade no de ye ne de no wodi benkum na agi. Sure. Na so do nkata hunu se de ka kono kurani ani ye den na so abana ko brasiem. Sure. Abejama me a me so magina ko mapasa. Anu hwam. Na me hyere bo se ebi nsi bio. Sa wantwi ebi nsi bio. Sure. So ni be beto a na yo no nkasa oduma nkoma na to nsafre no. Sure. Na nyem me masem so anase me ntokwa so. Sure. Na me mana hunu se me penasem ni kuro ya me kuro me so me dia ne dia. Sure. Tese o ma hunu se sesei emema ni kuro no. Me hyere bo se obi odi ntoko ba ka tire ni bia no o mena bo mane. Anu hwam. Wodi nsaka na wodi nsaka me so. Sure. Me mana hunu se me do aye no asomani. Sure. Na konso ability ya ebi no me ko ni kuro mbo. Makosa no hunu se ade odi abrem no magye na ko. Sure. Sadia na na twumasi a wotoso miensa wasia no no. Na asama a wode ba ye nyina amen ayade ana kura no o kire se bibie besi wo ukrom ho bia no manasonte obeta wachi obi dire ntokwa aba befro wa manasonte obeta wachi ne wakasa na no nkire se wankasa kope wako wontokwa bi anase wafufuro bi ne kofa ntokwa bra ane yensom enti se mo ba na mo nante se no dia eye nana wose wasom ne kura no wasom Yo, choche kwanda. Baba hima kwanda. Ushafo. Ya din komo na wiede. Enti sese ni ya ba no akoso. Ni ahyemu kena. Se ni be ya wonto nto aso mi hiama konwa. Mo de ma de be ma me. Enya saa. Na nanom be tormase. Pacho manuato. Obi waselika. Oba hima de Dika na aseda na ye de be mo kire se ya na anwe na yesusu da se adekesi se me pie ebusuam na ma hye de wonyam se ya ye de mu hwamoda
a brand so said a macana, Sabu. Anna, you decana. Feed up on your pond, wish up. Another tongue, uncommon. It's a man suda. Sadik Sissy, a babaton. Mashman in Yansia, Edamasi. I could not share was some the mammy. You see him. And you see any farm say, Madia. In some fita. My dear man, and it's not dear Edibun cum nature. I'm not. None what you. Oh, by my day, yeah, nothing. Yo nana no enya me bo apayo se me dia akonwa yi ko ekwahwa na me tuma ni a enya ba ma bia wo machi ati me sra mo umwa me Oba him ade aka dey meet you ase. Yo abusiafo. Menu ma Dika kasa okokwa mu dada. Aye no kre. Na mpani se etuo kansin samu a edio. Sanso na anoma so otu a fufurusi. Na akuma nso bu a ye bodua fufuru de kumam. Ti me di munyu abema. E kita munyu abema. Bafu ani tuo na dansi Didnt me pesa me de menua bema bafu awuadin eto me boyeso ento mo fa na mra we dey Asem pa Ahinya kwa wo ya busiam na nzo ye ni mrantendi ya samwa mo befa kunya nzo na se wode maybe na se ye mate ni nyina ya beti yazo simple. Yes, Mundi Yakunyano. I love the mama, Bishop of Bediadio. Asem of it. Udia a dowso, and Nana Bafu, a war out to me. And then ye, Udina Bafu war or to me. And then ye. Dini bafo wa otosumi. What say ye? And I say, when we saw him share a kunyan so. Timina na money ne dia kunyan. Because yes e gadi dey say. Ah, money kesesi or danma dia mambo. Therefore dan e kunyan mai. Sa China!
Therefore. Okay, we have said. That's a Dean, my son, concern. After so many more, I will descend on them. All my weapons, never been. Nana so no ya ofa na ho nche no me so me ja de me ni wo ja ba me pese problem bia beto no enti na ne nkasa na won te ne ho ase se me ne ja na se me wunim se wo ma me mitimi ya me ho finsin wi afi no amu mitimi ya me ho tantantan se no na de na wo hawo wo de hugu me nsam nim ne ma ye hu aha ma en bre na me hwie magu ha ti me dru wi afi no ho na me yiri tabam kama kuma to yam na me nim ne ma ye Maya bibia kama. Wodi na nana pene so. Wo se china kura wo mra. Wo ma no pesca do. Na ga menya den. Mi ko ne. De ma ye wa mo aduri. Afa na me so aso a mete. Nti wo se mete. Wo didi me ho saa. Woni briska. Saa na wo kodi Lebanese fuei. O ma aturi. Wo kodi wo machi. Yehu jo to go so hugu so eni se we de wo me am disi ye de o kana wo watro wa hwe na nse hwe na we ho fe baba we de se ye munketo na onu sika wo be hwe gu mi so nya no na ntuma no wo de bi ba na me so me di na pefira adane nti bo we afedie na me ho ntomi yi wani ko ka kire na se won won ka dakoro
One one funny day. Simple. You liar! Wait till my documents. Watch in the year. Black, you show inside. What the moon? Yes, soon I dream a demon. One say you will be never ban what you see. On the side, dream be on so. Oba, you bet you so about what you true. No, for a so far as you am I racing? Now, Sab, a rabano. Miss Miss Ambusha. Missiana Samba Copen and make much of them. Macadam, make Samba Copen 1 word. I catch them. To be my bema titis come with thee. Would ya? What's our call? What to be that? Make some fortune, papa. That's all, that's so be it is come with me. Not Janice, Maninko. Every one to have you. And then found for sending him a mobile by no near Brand and Fanasumba and Antona. Or Bago. Oh, boy, has a bobra over for Bago and has a bobra. Hey, who's the hair come from Combo? The teenagers are come from you. Make us a bra. Matisana, therefore, name planet a way of free. And I have seen moving the jay. Tintin the one of what I've heard. So I need you. I will go now and as you when you would that or 12 warrior. I'll come down, Bogo, Januswa, as social. I go. We know when it. Would be a bed you. Or bed you, young woman. Madame, some men can be a son about and catch and say, Nana, maybe I'm a boy. Let that tremble and be. Mamma and Ma. One so bony. Come ah! To the brothers never go. The family just tobacco for Baco home. I feel for Baco could be and sit your head beam. But you didn't show us a secret down him. There. I mean, dear. Think I'm in your bar. So I night. Oh, him and you. When you said you bought. Okay. Transi, Transi. Many bra breno, so you know what challenge no. Okay. Okay. One more. Sika bra. Gay when you coffee. He didn't know say. Open sikasem. One more. I comment was the first separate. Okay, therefore. Oh, send the bin no or him no one is going and change. One or care about shade. Wait, said them in any 2 or can't brush some champion. I know. Oh, my God, that's when I chose. I know. And you, because I know. As I know, no. And I who have me rough. Who have me rough. Me no rough. I am my banner. No matter about no go for. Was I who wait to be baby? Oh, I feel no such name. Macabia one female fee, almost your banner 1 year. On one setting pampa catch or say, or therefore one same what is better. I better was. I feel cowboy in our quack. Is it was what I got a hair? What's the moment? Huh? Come on, some almost an university. Or tie in PC. Tabby. It's a tie in PC. You're from Manipo. Main cousin, me cobuni, but Miss Mammy in PC in the back. 30 cities. Some implants of China, you told me chrome 2 cities in all day, mammy. 30 cities. Oh, what about the car? On Fafo. 30 cities. Over some implants of 50 cities. You be here. Who young way? Miss Yaminiano. But we are seeing who was cat, a man, who will blow some Quana. Therefore, this guy, I will get on Pesca. Like I said, adio, and yet. Oh, be baby, I am wait, when was a musician? And Mamma, what's a milk?
mewu. Hey nana. Gay woman a prot. Unto kama no. Brema brepa ni kama bokro yi. Obie ni se media. Imagine. Asem we pa akwesi atide. Ani am de koma a chef FM4. Peace FM4. Ana joya. Ankaye. Peace onu no. Ozo mu aka e gwaji FM station. Nana oku meni mas. Ani bi be huna. Nana bo keke ma piska ma uso mu aka ne. The lion. Where did you make a say, Nana was sitting. Ah, Mammy, won't you maybe any sweet? Mammy, Nana, they won't they were so on they were budo. Nana, one know what tell me do. As is Sian. Why not you say, nay, I my client, Rabbi am one. Now, me no. Yes, say no, a bomb pressure. Yes, say no. So, Auntie teachers and AKAN and one country. One can't say she not cry what it will buy, yes, ye da go, 1 moment and yanchino. When you say I had young, you say, Granachas are boying. Nana was a little penny 1 way. 1 way be seen no more later that day. If you're living, Nana, it's where would you go? Where you are some papa, good news, maybe any. It is a free Nana. It's any TV, when you coffee. So I know better. One on that penetrates a piano. Mammy, Nano cried, dear judge, and I may man tell when I'm die. Ah, oh, you were. And I may man tell cry. Any uncle Sabu, and want to see a piano. I didn't know we are fidgeting and having 2 days, we are thinkers. We are few cosidia. We are finished on the same. CCA. Wo me, Yenim said, many we are finished. Cromwell will be a dear answer, many we are finished. Nothing you be one or him about me. Oh, yes, sir. Once we are fish one and into you, we are singing. Got nothing. Where's Sam and you could cry? You have your pro. I mean, we so cannot do. My visa cannot do. I couldn't answer. What's that? What's your fish? What's your fish from? Mammy, I'm so Mammy, Tono. Oh, how preferred rock on my way away. I've seen a my dear, me as I began to chew you. Martin. The lion. Where did you make a corner? Watching here, Matilda. Missy, Nana won't see me with you. Won't see me with you cry. Eh, I'm sweet, come be channel. Why a fabulous? Hey, I didn't see me here. Hey, Macuma, who say for no. Na me ma o. Diana me yam hye me connection. Connection be. Na me yam hye. Hey, me am. Say you come obi ante. Who come if you are woman but na ko fa asem aba. Eh? Me kan. Say anya say. This is me 2 months man. Debi. E dey 2 months. So me ba ko pe. So wo ba ye nkomo na koso. Mo ya adwuma. Debi o ne me dad. Ah, ne anu anu no. Ono anu dia. Come obi nti. Ade wo dia se na wi so se me dia. En come obi nti. Wo de mate. Eyi ne yere ne so support pema sempa. Ye. Me fawi na ma me kuram. Amani asenjina no. Sa. Wo. O siri na so wo mu no mama gi mu den. Hwehwe me ha. Wo pon sa fun peace. Wo mu na wonim wo sere. Na so wo mu na wonim no we nem na. De ayi. Ma nya sa pepepe. Ah ma me wo de wo So wo yes sa. Bon se na